Italian patent bi ayɛ din nyinaa egyina saa topic wei chapter 23. Yɛbɛhwɛ ɛyɛ saa topic wei mede nneɛma ɛɛpa fam abɛkyerɛkyerɛ mu ma wate aseɛ. Ɛwɔ saa topic wei mu no, makyɛ mu mmienu, part 1 bɛba, part 2 bɛsan atoa so. Na ne nyinaa mu no, yɛbɛhwɛ ɛyɛ nneɛma maako mmiɛnsa. Ɛyɛ responsibilità civile, penale, ɛna afei ɛyɛ administrativa. Yɛtwa ne tiawa ɛka no sɛ ɛyɛ assicurazione auto. Na yɛka sɛ assicurazione auto a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ insurance. Ɛno nti wote ɛyɛ responsibilità civile auto a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ assicurazione a yɛfrɛ no sɛ insurance no. Na insurance yɛ adeɛ a ɛho ehia papapapapapa. Ɛno nti kaa biara a ɔpɛ sɛ ɔfa ɛyɛ public ɛyɛ road so biara no, ɔwɔ sɛ kaa no yɛbɔ mmɔden sɛ wobɛ ensure no. Ɛno nti ɛyɛ obligatorio a mmerɛ mu no ɛhyɛ wo sɛ sɛdeɛ tie biara no ensure wo kaa ansa na wode asi ɛyɛ public road so. Ɛnte saa adeɛ a ɛne wo kaa no twi ne wo garage anaasɛ sɛ twi ne wo fie. Ɛhɔ deɛ ɛnka ɛyɛ aban anaasɛ amansan ɛkwan ho. Na insurance ɛwɔ hɔ sɛ mpo no sɛ atɔrɔnkyɛm ɛba a yɛbɛtua anaasɛ wobɛtua ɛyɛ compensation ɛde ama nipa a ɔmowɔ kaa ni mu, afei ɛmmoa a ɔmowɔ mu, nneɛma a ɛwɔ mu ɛne mpo no adeɛ biara a wosɛɛ no biara ɔwɔ ho kwan sɛ wotua. Na deɛ tie nie, ɛnka saa compensation yi sika nyinaa ɛbɛfiri wo bɔtɔm aba nti yɛmfa no sɛ wo ne papa ɛna wode akɔbɔ ɛyɛ papa bi ɛkaa mu. Ɛno nti wo ɛna wobɛtua ɛyɛ insurance biara ɛde ama ɛyɛ apirafoɔ ɛne nneɛma bi a ɛwɔ kaa no a wɔde kɔbɔ mu ɛna kaa no nso bɛsan ayɛ. Na mmom no deɛ ɛteɛ ne sɛ ebi ɛbɛdu mmerɛ bi na saa berɛ no a akwanhyia no baeɛ na sika nni wo ho. Ɛno nti na ɛyɛ adwumakuo bi atu wɔn ho asi wɔ sɛ yɛbɛyɛ ɛyɛ wo ntam gyinafoɔ. Ɛno nti tua sika bi ɛma yɛn afe biara na sɛ akwanhyia ba a yɛgyina w'akyi na afei no yɛasɔlve biribia ɛde ama wo. Wei ɛne yɛfɛ no sɛ ɛyɛ insurance. Okay, yɛntoa so na memfa adeɛ bi ɛnkyerɛ wo. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛnam sɛ insurance ho hia no nti, sɛ woyɛ insurance ɛwɔ ɛyɛ Italy kurodua yi mu a, saa insurance no ɛsan so yɛ adwuma ɛwɔ other European countries no emu. Ɛno nti hyɛ no nso ne hunu ne saa. Deɛ ɛteɛ ne sɛ wo kaa no insurance no ewu a, bɔ mmɔden sɛ wobɛrenew. Ɛnte saa a mfa ɛyɛ public road so. Ɛnte saa a ɛyɛ sanctions ahodoɔ ɛbɛtumi akɔ ama wo a wotwi kaa no ɛne kaa ne wura no. Ɛna afei nso no yɛbɛtumi kora asan so asizi wo kaa no a yɛfɛ no sɛ ɛyɛ confisca. Ɛno nti wobɛtumi anya ɛyɛ sanctions ahodoɔ anaasɛ sɛ wobɛtumi afeesi ɛyɛ confisca kyerɛ sɛ yɛbɛgye wo kaa no koraa yɛmfa ɛma wo bio. Ɛno nti ɛho hia paa. Mesan esi so bio sɛ woyɛ ɛyɛ assicurazione a yɛfɛ no sɛ insurance no a ɛyɛ adwuma ɛwɔ European countries ne nyinaa. Na mmom tie na hunu sɛ yɛmfa no sɛ wayɛ assicurazione insurance no wɔ Italy na sɛ wokɔ ɛyɛ France na sɛ obi wia wo kaa anaasɛ atɔrɔnkyɛm bi to wo kaa no a wobɛyɛ donu nkyia wɔ hɔ. Na woba Italy kurodua mu nso a bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ donu nkyia nso ɛwɔ Italy sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma wo insurance no ayɛ active na akɔ so atoa so na wanya compensation ahodoɔ bi a ɛfa ho biara. Na insurance ɛyɛ nhyehyɛe bi a ɛdɔɔso bebree. Ɛwɔ insurance hyɛ ni mu no, yɛwɔ ebi a ɛcover for ɛyɛ natural disaster. Sɛ atɔrɔnkyɛm bi bɛba a ɛno no ɛnyɛ wo ɛna woyɛ ɔyɛ na nso ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn anaasɛ wiem nsakyerɛeɛ ɛde aba. Ɛno nti wobɛtumi ayɛ bi ɛde ama ɛyɛ wo kaa no ɛwɔ abere a ɛcover saa nneɛma anaasɛ sɛ obi ewia wo kaa ɛbɛtumi acover anaasɛ sɛ mpo no asukɔtwea anaasɛ grandini ɛtɔ na ɛbɛbɔ ɛyɛ wo glass no a ɛyɛ adeɛ a wobɛnya compensation. Sɛ obi wia wo kaa no a anaasɛ sɛ mpo no egya tɔ mu a ɛno nso wobɛtumi anya compensation sɛdeɛ tie bia. Yɛwɔ insurance no bi wɔ hɔ a ɛyɛ obligatorio, ɛyɛ nhyɛ. Ebi nso deɛ ɛnyɛ nhyɛ. Ɛno nti nya abotrɛ tie me na menkyerɛkyerɛ nneɛma mu nkyerɛ wo. Medical kaa kyerɛ sɛ ansa na wode wo kaa ɛbɛsi kwan so no, bɔ mmɔden sɛ
wobɛyɛ insurance ɛwɔ abere a wokɔ insurance company hɔ na afei no wakɔyɛ ntotoyɛ biara a ɛsɛ fa sɛ woyɛ biara no wakɔyɛ. Meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ wo insurance no sɛ ewu a skaduta a bɔ mmɔden sɛ wobɛrenew ɛnte sɛ a wontumi mfa nsi ɛyɛ public road so ɛnte sɛ a wobɛtumi ahyia wobɛtumi anya ɛyɛ sanctions ahodoɔ anaasɛ sɛ bi a confisc a yɛbɛtumi agye wo car no. Ɛno nti saa deɛ wei ɛho hia hyɛ no nso ɔdriver ni. Na woyɛ insurance wie a hwɛ nneɛma a mebɛbobɔ tuo yi ɛyɛ nneɛma bi a wo nsa ɛbɛka, document bi a wo nsa ɛbɛka. 1. Ɛyɛ policies a woyɛɛyɛ nhyehyɛe ahodoɔ a woselecteyɛ ɛwɔ insurance ni mu no. Saa nhyehyɛe ni nyinara ɛyɛ ade a ɔmo de bɛsend wo ɛwɔ ɛyɛ wo email. Afei wobɛnya ɛyɛ contraseño assicurativo. Saa contraseño assicurativo wei nso ɛyɛ insurance sticker a wode bɛbɔ wo car no sɛdeɛ Ghana yɛhu sɛ nkurɔfoɔ de insurance sticker abobɔ ɛyɛ wɔ mo car no anim no. Afei wobɛsan so anya attestato a ɛno nso kyerɛ ɛyɛ afe bi a sɛdeɛ nneɛma si bi ɛkɔɔyɛ wo sika a wobɛtua ɛna afei no akwanhyia ahodoɔ a wonya ne kwan no so ɛne deɛ tete saa nyinaa saa attestato yi ɛma yɛhunu. Afei nso no wobɛnya ɛyɛ certificato ɛyɛ assicurativo. Na certificato yi anaasɛ certificate yi ɛyɛ certificate bi a wode bɛto wo car mu abere biara a opolisini ɛbɛgyina wo na obebusa sɛ wo insurance certificate wei no watumi ayi ɛde akyerɛ ɛyɛ saa polisini no. Ɛno nti saa certificate no ɛnie ɛna ɔdriver ni bi ɛde ato ne car anim a mpo no sɛ opolisini hyia no na obusa ne insurance certificate a obetumi ayi ɛde ama no. Afei nya abotrɛ na membiebie anaasɛ menkyerɛkyerɛ wo nneɛma ani so paa nkɔ ɛyɛ deeper. Afei moma yɛnhwɛ responsibility civil ne penal ne administrative no wɔn dwumadie ankasa. Yɛhwɛ a responsibility civil a yɛfɛ no sɛ ɛyɛ assicurazione no ɛyɛ ade a wobɛtua ɛyɛ resarcimento. Yɛka sɛ resarcimento a kyerɛ sɛ ɛyɛ compensation ɛde ama ɛyɛ didaa no kyerɛ sɛ wɔn a wobɛpira wɔn anaasɛ sɛ wobɛdi dɛm ɛwɔ saa ɛyɛ akwanhyia yi mu no wobɛtua ɛde ama wɔn na ne nyinaa no ɛyɛ sikasɛm so ate aseɛ. Ɛno nti wobɛtua ɛyɛ compensation ɛde ama ɛyɛ persone. Afei wobɛtua ɛde ama cause animale ɛna afei ɛyɛ obi a ɔno nso ɔte car mu sɛ car no ɛyɛ car bi a ɔwɔ sɛ yɛde fa nipa na sɛ nipa te mu a passenger bi a ɔmo te mu biara no ɛyɛ ade a insurance no ɛkɔva wɔn nso ɛde ɛka ho. Ɛno nti hwɛ ne hunu na ɛhyɛ ne nso. Na mede ba fam no na mekyerɛ wo sɛ yɛmfa no sɛ wo ne ɛyɛ car fitaa yi ɛna wode wɔ car fitaa no akɔbɔ obi car kɔkɔɔ anaasɛ red yi mu. Ɛba saa no a 1 wobɛyɛ car red no wowie a wodie fitaa no nso no insurance no bɛyɛ. Afei maame a wotwi car yi insurance ɛkɔva no ɔwɔ sɛ wotua compensation ɛde ma no. Saa pɛpɛpɛ na kraman a ɔno nso ti mu nso ɔwɔ sɛ yɛtua compensation ɛde ma no. Afei ɛyɛ papa yi sɛ ne mpena wo sɛ ne kunu sɛ ne nua wo ɔno nso saa ɛyɛ ade a ɔno nso compensation no ebi ɛka no. Ɛno nti deɛ teɛ ɛwɔ ɛyɛ insurance no ho ɛno no. Afei yɛnkɔ ɛyɛ responsibility ɛyɛ penale. Yɛka sɛ penale a wei ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ crime. Ɛno nti akwanhyia bi ɛbɛtumi abɛyɛ criminal anaasɛ akwanhyia bi ɛbɛtumi abɛyɛ ɛwudie ɛwɔ bere a nneɛma mmienu anaasɛ mmiɛnsa bi ɛdi ɛyɛ accident no mu ntintiman. Deɛ di kan ɛyɛ sɛ accident si na sɛ obi wu ɛwɔ mu a ɛbɛyɛ criminal issue. Afei accident bi si na sɛ prepare nipa paa seriously a ɛno nso ɛyɛ criminal issue. Fi sɛ ayɛ dɛ a violate ɛyɛ codice penale. Ɛno nti wei ɛbu mmara a ɛyɛ criminal mmara no mmara ɛwudie mmara no ɛyɛ ade a ɛyɛ dɛ ɛbu so. Ɛno nti ɔdriver ni sɛ wokɔ nom nsa ɛde kɔtwi car anaa wokɔ hyehyɛ de kɔtwi car na ade kɔbɔ nkɔfo a ɛyɛ criminal issue paa. Ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ ne yie. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ responsibility administrativa. Wei ɛyɛ deɛ administrative ɛyɛ sanctions ɛwɔ bere a wo violate ɛyɛ codice de la strada. Sɛ wobu ɛkwan so mmara so a
ɛno nso ɛyɛ ade a sanctions ahodoɔ ɛwɔ hɔ ɛde ma wo asotwe ahodoɔ ɛwɔ hɔ ɛde ma wo na deɛ tie nie yɛmfa ne sɛ waduru ɛyɛ runabout na runabout na wodu runabout bi a ɔsɛ wotu bɔbɔnden sɛ ɔbɛde wobɛto wo bo ase na ade odi mirika huu na abɛtwa mu ɛna aha no woma accident si a wabu mmara so wabu ɛkwan so mmara so saa pɛpɛɛpɛ na baabi yɛ sɛ yɛnkɔ ebi a 50 kilometers per hour na wode nam 70 kilometers per hour wabu mmara so ɛno nti sɛ akwanhyia si a wo nipa no wobɛnya asɔtwe anaasɛ ɛkwan a yɛmfa no sɛ ɛyɛ senso uniko ɛyɛ kwan korɔ na wohyia cars no kontromaa no ɛno nso wobɛnya ɛyɛ asɔtwe na asɔtwe no bi ɛne deɛ asɔtwe a ɛyɛ administrative no wobɛtumi anya muta wobɛtumi anya muta afei wobɛtumi anya ɛyɛ suspension afei wobɛtumi anya ɛyɛ revoke akyerɛ sɛ ɛbɛgye wo patent no de afiri wo nsɛm korakora afei yɛbɛtumi ate wo patent so punti kyerɛ sɛ wo points ɛwɔ patent so no yɛbɛtumi ate ɛde afiri so saa pɛpɛpɛ na wobɛtumi nso anya ɛyɛ revision ɛnam sɛdeɛ wotwi car no nti no yɛbɛka sɛ akwa wei na adwene mu na hɔ yie anaaso sɛ sɛ ɛno nti wɔ sɛ yɛma wo san akɔtwerɛ ɛyɛ exams no ebio na akɔsua adeɛ na wadwene mu da hɔ ansa na wabɛtwi car no afei wobɛtumi ayɛ dɛ retiro kyerɛ sɛ yɛbɛtumi agye ɛyɛ wo patent no ɛde afiri wo nsɛm ɔmbɛtumi asizi ɛde afiri wo nsɛm paa ɛno nti hwɛ no yie ɛno nti saa nneɛma mmiɛnsa yi ɛyɛ ade a ebia ɛde ne ho ebia ɛde ne ho ɛno nti mɛmfa mfra ɛfiri sɛ question ahodoɔ bi wɔ hɔ a ɔmbɛtoto ɛde afra obiara ɛyɛ independent obiara ɛde ne ho deɛ teɛ ne sɛ 1 ɛyɛ responsibility administrative a ɛyɛ administrative sanctions a yɛde bɛma muta ne deɛ keka ho saa ɛna afei ɛyɛ civil nso ɛyɛ insurance no nso dwumadi a wɔso wodie kyerɛ sɛ wobɛtua compensation ɛde ama ɛyɛ wɔn a atɔrɔnkyɛm no ato wɔn no ɛna afei ɛyɛ penale wei nso ɛyɛ deɛ criminal side of the accident so ɛno nti accident bɛtumi asi wobɛtumi atua ɛyɛ wo compensation ne obi biara na ɛno akyire no wotua wie no nkyerɛ sɛ wawie wobɛtumi nso asan nso ayɛ dɛ akɔdam because of say accident no yɛ criminal issue nti ɛna san nso no ɛyɛ administrative nso bɛtumi ayɛ dɛ ɛde asɔtwe bi ɛsɛ fata nso ɛde ama wo ebi a wo patent no yɛbɛ suspend no wate ase anaasɛ bi a wo patent no wɔn bɛgye afiri wo nsɛm koraa ɛno yɛ administrative na yɛ saa nneɛma no ɛno nti bɔmmɔde no hyɛ no sɛ ebia ɛde ne ho megyiri sɛ wate aseɛ paa aha ɛyɛ guida con teacher mede twi kasa ɛkyerɛkyerɛ patent bi mu ɛma ɔnya ho nte aseɛ bɛka me class ho na yɛnsua adeɛ mmom fa me number no na frɛ me yɛnkɔe afei yɛbɛhwɛ ɛnyɛ dɛ yi a akwanhyia bɛba nanso yɛwɔ nneɛma bi a ɛde akwanhyia ɛba kwan so paa saa driver for yɛtwe yɛn ho afiri ho na yɛ mmieni ada hɔ a saa akwanhyia dodo a esie no ɛso ɛbɛte ɛno nti yɛbɛhwɛ factors a contribute to ɛyɛ incident nneɛma bi a ɛnam so ɛma accident asisi ɛwɔ kwan so deɛ tie nie yɛwɔ ɛyɛ sɛ wo ascoltare ɛyɛ music a ɛwɔ volume no wɔ moto alto kyerɛ sɛ wotie ɛnwom ɛwɔ kaa mu ɛwɔ abere a wabie ne hoo na agyi gum wate aseɛ agyi gum obi sɛ agyi gu yam so wate aseɛ ɛno nti sɛ wotie ɛyɛ ɛnwom ɛma ne gyi gu yam saa dodo a ɛyɛ ade a ɔdriver ni etimi wiaw ɛma wotimi nya accident ɛwɔ saa kwan no so afei deɛ tie ne sɛ ɛwɔ abere a wo palare ɛyɛ deɛ yi animosamenti yɛka sɛ animosamenti a ɛkyerɛ sɛ yɛmfa ne sɛ obi afɔ wo kaa na wɔ driver ni wo ne no mu yiyi mu di anobayabaya ano ɛde ano ɛden so ate aseɛ fa so hɔ ade bɛ na woyɛ ɛna wo deɛ wo kyerɛ ho dodo o driver ni a wotwi ka sɛ wo ne wo passenger fo no bi tu saa anamɔ no a etimi wiaw ɛma wotimi ɛde wotimi nya akwanhyia ɛno nti eni kwan sɛ person a wabɛfo ɛyɛ wo car no wo ne no bɛyɛ dɛ ebedi saa ɛyɛ kasa no mo bɛ kasa anyhow de akyerɛ mo ho wate aseɛ afei ɛno baako nso bi mu asan to aso ne sɛ ɛyɛ passenger bi a wɔno nso skiamazano wɔno nso yɛka sɛ skiamazano a ɛno nso kyerɛ sɛ obi a wabɛtena wɔ car mu na sɛ nipa no ɔbɛtena car mu ekosi sɛ obesi fam no na no ɛnada ɔbɛkasa saa pa
eno na omo se ye de wo kwa eno nti passenger fo amotena kai mu amama no nna no problem pa ena afi animosament man fa ba ho nka ho yemfa no se bia students bi na mu tu kwan na afi no wasabere me na motu nyom na mo bom nsem ne ade basa no ani nyina no ekreti accident eno nti mum yehwe ne because nyom ne sama mo no amoye no ade etimi confuse driver ni eno nti ha sei mo kwa motimudi okay afi mum yenhwe o driver ni se usedi la wote so wakonya wote so se enieba bi nkoyi na wo yi wakonya ni yie anaso se uyusu navigator je se uyusu map ene ade wo woka mu wo abera car na ekwa ade a etimi wiawo ma wotimi enya accident eniema no dos bebri o se de distrasi se wo driver ni wa distract by ebia eniema bia wodwene ho a ensi so wate ase ebia bibi adistractive ebetima ya adwendwen bi a ewo fie ana se betimi ya asem bi obi ka kire wo ene niema etesa nti so driver ni se ohun sisi ho so memfa nkotwika afi no omo se wo ye de distoliare de wo distoliare wani mfa se bia wayi wani ade afiri kwan ho kakra bi kwan so kakra bi mfa se wo kọ ena wahu ade bi na wo so wo hwe wo dan wani ade abehwe kwan no so no da pokis millisecond no wuyi wani no akwansi atimi yede etimi ba enu ti driver ni de bomoden hwe kwan mu kwaku mensen hwe kwan mu enu nti menyi wani emfamfiri kwan no so afi enu so no o se necessary maintain la maxima contractors and the same thing enu nti no se wonam kwan so bomoden se obe concentrate wo kwan no so obe ma wadwen ni wo bibia akọ no so afi la ansia ya kasa la ansia kire se anxiety ni bi timi ya bre ebitimi ya adwendwen ebitimi ya wohaw ebitimi ya yare ni ade a wamana shawo so no ade eno nso etimi ya de redure capacita ema ode ye wodi guidare ema watension a wodi wakwan no so no entimi nya de enzisi so eno nti eniema bebre no a na koso afi yento aso ebiti se bia wo use wo telephone ana se bia mfa ne se wo phone no wo use ana se voice message bia ba na wutie ni nyina ya ade a etimi ekoso accident afi de atie ne se wo emotions nso emotional wo emotional state a wo no eno nso etimi ekoso accident nti niema bebre nu a ene ekoso accident a ehu behia se o driver ni obetimi atwe wo ho ede afiri ho na etimi abo ne mana doso okay afi yenhwe o driver ni sia wo gudare na afi wo yusu phone a ebetimi akoso accident afi wo ascoltare radio ana se music na se volume no ye out ana se oba bi ha wo yire tete wo ka ni mo ni ade ambo se wo concentration afiri kwan so wo ho papa bi nso ne gina ha no wanhwe ya na o de car na ayede akọ no enu nti sa pepepe enete afi la ansia wa anxiety a wo mu anasa emotional wo mu nso etimi ye dey lead to accident wo dwene wo ba ho wo san dwene wo car ho wa koma nso san bo periperi ene ade nti ade a eniema bibire wo san dwene wo adwuma ho ne de ka osa ade a emoa enu nti moma ye nhye ne nso enu nti afi ye ba behwe responsibility civile connessa al sinistro stradare ene risarcimento dani di atiene se ye behwe accident ba compensation a owosa wo ye dai utua na wutua wi a wawie anaso se unwie ye kase sinistro stradare je se road accident chene nso pa sinistro stradare road accident inti ushia no kwashin mu a na wa hye ne nso moma yenko di atiene se ewo ebra akwanhia ebesie no enhye se de oya responsible for the accident no utua compensation ede ma de wode akwanhia no ekofore no anaso wode ekokan no okay na saa compensation yi anaso se asotwe yi enipa mienu so anegina de edi kan grava su proprietario
Proprietario kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ car no ɛyɛ ne dea. Yɛmfa no sɛ ɔno ne A. Ɛna afei ɛyɛ su conducente di veicoli. Nti 1 ɛna afei ɛyɛ ɔdriver ni a ɔno nso ɔretwi car no. Fi sɛ car na konya akwanhyia. Ɔdriver ni a wɔretwi car no ɔno na yɛbɛkye no na afei no yɛahwɛ ɛma ɔdi ho dwuma. Na mmom no kae na hunu sɛ car no ɛyɛ obi dea. Ɛno nti yɛmfa no sɛ wɔno no a na car no yɛ ne dea no. Wɔno ɛretua ɛyɛ compensation ahodoɔ a na wo bi a wo no woyɛ driver ni no. Ɛyɛ administrative ɛyɛ sanctions ahodoɔ a ɛbɛba biara no wo so na ɛbɛda. Sɛ ɛba sɛ yɛbɛkye ɛyɛ deɛ ɔretwi car no a wo ne yɛbɛkyew yɛnkye car ne wura. Ae ɛna afei no sɛ yɛbɛte punti anaasɛ sɛ yɛbɛ revoke a patent a ne nyinaa no wo driver ni no wo ɛna wo bɛyɛ dɛ wobɛfesi nneɛma wei nyinaa. Ɛno nti car ne wura ɛfesi compensations ahodoɔ no na wo nso wofesi ada ɛyɛ asotwe bi a ɛwɔ hɔ biara. Ɛno nti moma yɛnhyɛ no nso paa. Ɛno nti sɛdeɛ yɛkaeɛ no deɛ tie nie ɛyɛ ade a responsibility penale ɛne administrativa wɔn mo dwumadi a wɔn bɛdi no ɛbɛrɛ accident bɛba no obiara ɛdeɛ ɛde ne ho. An medi kan akyerɛ mu akyerɛ wo. Wonhwɛ nso a kɔ akyire na ɛkɔhwɛ na afei no ehunu sɛdeɛ ɛteɛ. Afei no deɛ teɛ ne sɛ 1 hyɛ no nso wɔ ha paa. Obi biara a accident bɛba na wobɛtua ɛyɛ compensation ɛde ama deɛ accident no wode kɔfɔre no na sɛ wode kɔkaa no wode wo ho ɛde firi nneɛma bi ho. Ma menkyɛ nneɛma kuro mu ɛnkyerɛ wo. Yɛmfa no sɛ A wo na wode car ɛkɔbɔ ɛyɛ B ɛkaa mu. Deɛ teɛ ne sɛ ɛnam sɛ wo A no watua ɛyɛ wo insurance na afei watua compensation ɛde ama ɛyɛ car B yi nti no ɛyɛ ade a B no ɛnsan fa wo nkɔ court bio sɛ ne car kora wanyɛ ne yie ne car kora wanyɛ ne sɛ because insurance fo na hwɛ ayɛ bibia. Ɛno nti ɛba saa ɛmoaso mu ɛdwo wode wo ho. Ɛno nti na ɔmo ka sɛ ɛno yɛ de si libra la obligo di ɛyɛ research i danneggiato. Ɛno nti saa pɛpɛ na ɛteɛ. Afei nso no deɛ tie nie wɔse poi accordarsi con ɛyɛ danneggiato cerca il valore del ɛyɛ risarcimento. Kyerɛ sɛ 1 ɛyɛ wo ɔdriver ni no anaasɛ bi a wo a wode car no nya akwanhyia no anaasɛ car ne wura no wobɛtumi ne ɛyɛ bi enipa no a wode kɔbɔɔ ne car mu no wobɛtumi ne na kakwaku mensa. Asɛm wei deɛ yɛmfa nkɔ ɛyɛ insurance for hɔ. Ne mmom no ma menka nkyerɛ wo. Wobɛtumi ɛde wo car no akɔ ɛyɛ ofitani hɔ. Wɔnhwɛ na wɔn settle bibia. Deɛ bɛsi bia bɔ mamaneɛ metua ɛyɛ ka no de ama wo. Wei yɛnyi insurance mfiri mu. Ɛno nti mobɛtumi ayɛ saa nhyehyɛe no ɛwɔ abra saa nipa no ate wase. Ɛwɔ mmara mu no nso yɛtumi ka sɛ saa nipa no korɔ so ɔyɛ dɛ ɔfa ɛyɛ consultant ɔkɔ obi a wɔwɔ nimdeɛ ɛfa ɛyɛ road accident ho na saa nipa no tumi assistare no na ɔtumi ɛboa no. Ne nyinaa ɛka patent questions no ho ti hwɛ no yie. Afei nso deɛ teɛ ne sɛ ɔsɛ poi ɛyɛ fa ɛyɛ reparare la proprio ɛyɛ autovehicle. Nti no wo car no nso yɛbɛrepɛ nipa no car no nso no ɛyɛ ade a ɔmo bɛrepɛ. Ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna teɛ. Ɛno nti sɛ akwanhyia ɛba a ɛyɛ ade a esi nipa mmienu so ɛyɛ proprietario ɛna afei ɛyɛ conducente. Ɛno nti compensation no ɛyɛ ade a ɛyɛ nipa mmienu asɛm ɛna ɛteɛ. Agye sɛ wo ɛyɛ proprietario no wo ma yɛhunu sɛ ebi a car no ne car no nipa no ɛretwi no wɔntwi car no ɛwɔ abere a wɔyɛ de wonim. Yɛwɔ car bi obi wɔ ha obi twi ne car ɔnya awɛ ebi yɛ abɛwia car no anaa nso sɛ ebi kura mpa nipa no kɔfa wɔ abere a onni hɔ ɛne ade wɔ amɔ namaneɛ. Ɛba saa no a na kyerɛ sɛ wo ɛyɛ proprietario no ɛnyɛ w'asɛm bio. Ɛno nti sɛ car no enipa no twi no wɔ amɔ amaneɛ a ɛyɛ ade a compensation no ɛnyɛ wo na abetua. Ne mmom deɛ wɔtwi car no wɔne betua. So ate ase but sɛ deɛ wɔtwi car no ɛbɔ wɔ amaneɛ ɛna nso gye pɛn de car ne maa no deɛ a ɛne compensation no wo na abetua. Ɛno nti moma yɛhwɛ ne yie. Ɛno nti meka kyerɛ wo sɛ akwanhyia ba
Ubetua compensation for eye car no a wo say no driver ni no afi aboa bi a wotimu any passenger bi a wote car no mu bia no se car no eye se yemfa mfa nipa ebia car no eni kwan se ye defa nipa ena ono de akofa nipa e ba sa na ono na hesbali ato enye wo nti mu ahwe ni ye okay afi mo me mehwe eye maximale a ewo eye insurance policy mo maximale no me be chiechiri mu e de akyerewo na ye kase maximale no krampo no a eno ene de maximale no eno ye eye amount bi a emremu ya sha to ho se akwanhia esia yemfa ma eye wonipa a akwanhia no ato no eno nti yemfa ne se akwanhia no papa ene de bai wo na wo ka ekobo obi papa bi ka mu a aban ahya to ho se some amount bi ewo ho a yemfa ensettle onipa no a accident no akọ etia no eno nti bi no ye wo sika bi wo ho a ye de compensate no eno eya aban enhyehyeye by law ene ya gi atom okay afi me be church omu yie ewo eye next picture mu eno nti saa sika we no eye sika bi a aban ahye se yemfa empagare ewo abra accident behere ebesie eno nti eye by law by ledge ena eye saa sika we no eye de etie na de etie ne se sika we no ebetimi pulse no esere aumentati ebetimi akosoro but we no ebekosoro a ejina eye client ne so enipa no ono ye insurance no won ebetimi akasa mi pese metue sika kese se de be ya accident si a wo mo nso a wo mo ewo akwanhia ni mu no omo betimi anya sika kase eno nti wo premium no betimi akosoro se wo premium no upagya mu a eyade a akwanhia ni si a wo mo nso compensation no ebekosoro mechire mu de akyerewo eno nti nya abotre na de etie ne se we eye question bi a eye force she no nso pa omo betimi abusa no question mu se maximally de policia no eyade a akusicuración no eyade a aumenta no onyi ano omo se eyade a maximale no aumentare ogni anno debi maximale aumentare ogni anno enye 1 year bia na maximale kosoro mi betechirem na abotere netie die tie ni ewo insurance contract mu no hye saa ne ma we enso 1 year bia no year enie ena we ye class ena we ye maximale premium ena afi eye sinistro no ye akwanhia obenya ena afi anno no yemfa ne se anno chese year no 2020 eyade a wo class wo merito no ewo eye 10 yewo eye class ewo insurance mu every eye 18 ede ba foma be si 1 enu nti we no ne class no eye class 10 afa yenhwe eye maximale no enam se eye aban age atom nti no we eye se 5 million eye euros ena wo be ubetua enti eno de yehwa maximale ni nyina no eye the same thing if you say saa na nhyehyɛ no eye de etie afa wo premium no enam se na wo class no ewo class 10 nti no wo premium no ekɔ se eye 1000 euros afa year 2020 one record any accident bia year 2021 eyade a wo class no eba 9 wo class no ba 9 no maximale no eno de the same thing 5 million na afi eye premium no esobete efiri se wo class no eba for mo a na wo sika wutua no eye ano no nso eso ete enu nti se meme kwaye insurance for na me da 18 a meme insurance no sika metua no ewo soro esene wo a waye insurance for a bia 20 years wo aba wo nhia accident bia no wo insurance wo form okay enu nti metua eye 900 that is 2021 me premium me record any accident bia after 2022 eye me merit no anase me class no eba 8 after eye maximale di omutuama eye di dan omo a wo mapira no eno so eye 5 million sa after me premium eba say 800 ena after me record eye accident baako tie wa ha se wunya accident baako bia no a
wo points no esan ba na chi 2 times enu nti mbekira ade mo de akire wo enu nti 1 2023 enam say driver ni we enya accident eye 2021 2022 nti no 2023 no ne class no from 8 to say 10 aba times here times 2 and as a plus 2 abeba count sorry plus 2 abeba count ne maxima no esan so gina constant because on season bibia afei ne premium enso ebeye say ebeye 1000 inti said no otua first no ebra no we no class 10 no asa about the same thing and na 2023 wa record any accident bia so who said yet here enu nti say accident ba usika no san yede esan akosoro okay ma me kira ade bu nkira na me ka bibi say o driver ni wo client no wan kasa obetimi a kire say me premium no enkosoro said ye be ya di down no omo betimi anya bibi ade afiri mu enu nti yenhwe 2020 yes our driver anyway na the points that say at 10 maximally say 5 million afei wono nso ni premium no say 1000 nanso the same 2020 no or driver ni fofora wono nso ni points ni that 10 di down no researchmento no say 10 million adenti na sa every say ni premium no otumu ni premium no or the cost 1200 enu nti wono suggest say me de metua premium no kese metua premium no 1002 enu nti di down no so be ebe kese so since obi a wono ni premium no normal premium wotua so ati ase enu nti onti ase a bla class na minchire mu emfa nchire me da ase moma yenkwai afa ye behwe policy bi a enu nso wo insurance mo ye fe ne se casco casco policy ye kase casco a kire say casco policy bi a enya compulsory enya nhye se wo driver ni obeye na sa casco no ye say wo ye ma wo car no in case obi wia wo car no ana say in case fire bi eja eto wo car ni mu a ade a wo car no obetimi enya compensation afiri mu na de tie nie se in case say wo car no obi wia wo car no ye be value car no ne price a wo ho at that moment na ye gina so de atua compensation de amount enti yan fa ne say Ferrari me to me de 10 years me to me de 10 years me de na aidada se me car no obi wia me Ferrari no me 10 years no se ye value no a ne price a nke ye ton a ye beto no eno no mbe gina so de compensation de ama me as to compare say obi a wono wato ne Ferrari ene yia na ene yia na obi awia wono benya more compensation than me a me to me de be 10 years ni kire say me de ne ye dada wono de ne ye mono into onya sika kese so eno nti said ye tie ne ndi no sa casco insurance policy no obi wo ho a ne car ne ye dada onye ma no if you say bia eso manfa so bia emfa ma no so ati ase nti enye obligatorio opa na wo ye opa wonye dai wonye okay moma ye nkwai enu nti eno ye casco insurance policy wo betimi aye de ama wo car no na de tie ne say in case say wo ye a se wo ye no wo European country emfa say Italy na wo ye no na wo call bia Germany ana say so obi wia wo car no a wo ba iti produce a oso san so be dey wo be ye dori nchi a say the medical aka no da afei no nso no dia wasa wo san ne say wo be san so ahunu say wo ye insurance no a valid wo all the European countries ni na okay mama ye nko nti say in case obi ewia wo car no a obi bebu car ni ewia no insurance da so afei no sa pepe say in case wo car no obi wia bra enipa no wia ye no sa bra ni begina so ne ye de value car no na ye tua compensation no de ama wo afei mama ye nhwe formula bi e fa ne se bonus malus eno so kire say bonus malus kwan a ye fa so de hwe
or driver ni wo policy no said ye etie eno nti saa bonus malus no eno ne enhyehye a ye hwe ema wo hunu wo driver ni sika o se wotua no afi bia efise wo recordo accident anase wo record bi eno nti bonus malus no eno ye calculation eno ne ye di bu nkonta de fa obi bia ho ai eno nti mama yenko na memfa nkyerɛw eno na me kyekire mu edi kan de a kyerɛ wo no the same thing bonus malus no ene ne contract na emi hunu se 1 year 2020 ade a wo class no 10 eno nti o maximal say 5 million afi wo premium say 1000 na afi one record accident bia 2021 year 2020 ne di kan 2021 wo class eba 9 maximal eno nso we na insurance ni betua sika insurance ni betua ni maximal no okay ena wo no ubetua 900 nti we ne befiri botum aba for the year no ena afi one record accident 2022 wo class eba 8 ena afi maximal no nso eda constant insurance for ubetua we ya ena wo atua 800 afi record one accident eno nti chese year 2023 no wo class no be basoro plus 2 na be 8 so ho na afi no what insurance to be tuya 5000 sa in case of accident e bin si ya eno ano no okay afi wo premium sika obi tuya no asa akọ 1000 inti yemfa na say year 2023 yemfa na so record accident ba ko a wo hwa year 2024 no ebe say 2024 no wo class na be ba say ebe ba 12 so ho na afi maximal no so aye constant constant a de tie ne se 1 wo betua 1200 wo betua 1200 na wo betua because wo premium no ebe kosoro because wo class na akosoro nti na afi no ahanso emfa so record bi eno nti saa pepe na tie eno nti saa bonus malus na ne miye mu calculation a or driver ni wo sika wo betua no etie any wo premium no wo bibia etie eno ye fa ne se bonus malus abusianfo me da wase we first part of a year responsibility civile penale ena afi administrativa aha ena me di kan no esie nyame ya adoma hia me next week amemfa part 2 no ensan emfa nto awoso na yenhwe eniema bibiri ewo insurance no emu aha guida contagia bomodin se ubedi machi na metimi asomo sompa nyame ya adoma ye beti ye honka pia bye bye ciao ciao ciao